Serious. Okay. We are grown for. Papa Wakasa no snack can be bishe ho say. Say. Won't ya tight. Obi Robin from wo bishop so for ketuaso. Asori mpayinfo. Steward for so moya akronfo. Calvin ko wachi ko. Serious. Okay. Moya akronfo. So what you asori mu? Na oba asori kama. E won't ya tight ah. We are robber. Robber na ya kanu. Rob. ROB na ya kana. We are rob. Tie. Prono bono ya wo mu miansa. Ya was stealing. Anopa na ya krono bono. Say no. Yabana anti ya ne bag ha. Yati ya me hwa ne na wa no bi safa ne bag mu a. Na me uniform na me diga no kwa. Eno no stealing. And ya was second grade. Second no ya burglary. Obi fie obakọ na nipa ni ho. No e bu no poma na we wuram. No afa ne bibi de that is burglary. So the person is a burglar. On the opupuna ni no wuram nipa ni ho. And you are the professionals. That's great. We are robbers. I know they were the Gani. Oh, you know, you was kind of you. How to quibra, however, you could have actually away and we could sign a fan of back or sign by a fan of robber. Now, Mr. 1 year, when you are tight, you know, they are not stealing. They are not burglary. They are. When the man say, I'm a fellow robbers, and I wouldn't them stand at me or wouldn't them say, I am a media, I would get the home fat. Now, Mr. Standing Partner, would you show them would you tight? Oh, yeah, dear. I'm raw. A few moments later. You're supposed to be a mostly will be our baby. To show you now you're unrobber. And you mean I make a Bible? Bible, Neka. Papa, you can't unrob enough from war, bishop or so for Ketuaso. I saw him paying for. Steward for so moya cron for. Serious. Okay. We are grown for. Papa Wakasa no snack can be bishe ho say. Say Uba mi wu won't ya tight. Obi bi wu momma oto. From one can say Obi bi wu a yemfa tight. Enkotia. One kind wom. Papa say me a me de me ho yemfa nto ho a. Na wo kan bibi say obi ye adwuma contractor. Otimi tia tight. Fine. Me ye adwuma said ye wo kan no sanity. I can pay tight me to metua tight kese pa me ntua o dia ma me ntua ne say dia me pe na me de ba dia ka na me de ba ya dia me pe wa abonsene fine me ma me bewu me ma me nyanwuye me papa de obi anim sa asafo yi mu wa wu dada etare me moma so To body tougher. enti dia papa ja me kwa me kasa wie kwa do obi ankasa bi ma eno ana na yate ase papa de to so bi tight no a wo ka ho asem no me ma mi e ba be wu no nyanwuye na ma betua tight kuku dame na wa be asori ma be yi asori bat anko abeyi 5 million say mo famra na ma page 50 million dia betua tight afi ne ka bom say e yesen Okay. time na yetua welfare no na dan na mu ye ma obi nya adwuma na oni sika ode ye adwuma obetua tight mostly I say obi bi wu unya asema want to tight awoma obepe de wa ha Okay. so what you asori mu na wo ba asori kama. Calvin, me da si pi enti na Abraham pasa ne ahunu ensem yi a oba akukodufo a wotimi twa ntoma edisi ne ho egina asofo panyi animu a eka de enka me se ohurisi puppet ne so kra ko bobo nani so me take off on this issue enie na Abraham pa me na meti wiase e na mahunu se nyame bi na ye den ebo me enti migidie no enti se migidie no de a ene na me pa asafo bi de me ho aye den akwa akodon mu se o Kristo ni ana ogidini e na metusu bi at the Church of Methodist ya e na makwa akowura ho enti mi kokowura ho sa na sori bia won hyehyeye se ye betu ya tai se ye beye den ni nyina na ya de a wono ma akan Bible akwa akira me ate ase se e wo Bible ma bi kura the argument abeto abonten se omunye Israel for
enti omo de sa amran de so mbetu atight pa de e ya de omo nyedai omo ni so maami nsɛm a wɔkan to me no ebi a na wɔ special concern bi a ɛha no wɔ saa asɔre ɛyɛ kuo yɛnte saa deɛ wɔ yase asɔre na yɛ join no ana yɛ kɔ no ɛyɛ kuo enti kuo na me ba bɛdɔm yɛ ne nhyehyɛeɛ bi ɛwɔ mu no sɛ mente me ho ase wɔ bi mu a me susu sɛ ɛwɔ se yɛtimi ne mpanyinfoɔ yɛ dɛ ɛka na sɛ ɔbaa bɛnya kokoduro paa minister asɔre paa de agyina asɔre dɔm nyinaa anim ayɛ sei atimi agye microphone ɛne papa ɛkasa wɔ sɛ yɛdi na menya dan me nkasa no bibisa me ho sɛ enti fa ne sɛ ebi a woni wo kunu because obi ate na wade ase a issues yɛ dan ɛba enti fa ne sɛ woni wo kunu anya asɛm na mo ba bɛka ɛyɛ dan afanu no nyina obi abɛtena ase obi a me wura sei ni sei na ɛkɔ ɛde mani anya dan anye ho enti yɛmfa papa ɛde anya mfa to ho yɛdwene asɔrefoɔ a na asɔrema bi a sebi ɔno mo ho kyere wɔn mo a ɔmo siki mmoa bi di fira asɔre ne hɔ sanse mu ɛna yɛ maame ne concern o enti wo concern ni di a na ni adan na wonya abotre ɛne asɔre mpanyinfoɔ nyɛ dɛ ɛni ho nkɔmɔ na mo nhwɛ sɛ bibi betini atɔ yi a ɛyɛ wo choice ɛna ade bewura mu me deɛ ɛmmoa me nhyehyɛ yɛ egu asɔre ɛmmoa me enti mi gya yɛ akɔ foforɔ ɛno nso so yɛ another choice ya make me nim sɛ me make sense kakra aha ɛna afei nso so no maame ani bra abre me nim sɛ ɔkoma bi a yenua no mu bi a ebi a ayie ba because me nti bi da sɛ agye wɔn mu etua tight na bi ayie ba ye kokogya wɔn mu da bi ɛno ne yade a ɛha maame no a communication na anya den ankoye because ɛkɔba sɛ wɔn mu etua tight na sɛ wɔn mu etua tight no ɔmo nsa timi so wɔn mu akyi kura adware kakra o ebi mo ɛkɔ asɔre to na abra pɔ mo nya adwuma eti saa nkrɔfo na ɔmo kɔ asɔre ɔmo nya adwuma no ɛno ne kyerɛ sɛ ɔmo nya yi ayɛ ma nhyehyɛeɛ a wɔ asɔre ne mu no me deɛ sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ no me believe sɛ obiara yɛ individual ɔwɔ ho kwan a ɔbɛ make another choice ti asɔre ne nhyehyɛeɛ na ɛmoa wa a misusu sɛ kom no wayi afa ho apa asɔre foforɔ ayɛ dɛ akɔ because sɛnea wo fie no wontimi ne panyin kasa saa no minhu ne sɛ ɛwɔ sɛ wonya akokoduro ma ne toa ɛtra so ma ne panyin kɔ kasa saa kwan ne so ɛna afei nso yɛka nyinaa nso so ne yɛka bi nso akyerɛ asɔre tuo ne nyinaa ɛyɛ akɔyɛ sɛ asɔre no mu wɔn mu adi ya na wɔn nan si yi na wɔn na bibia benefit wɔn mo ɛna no man bi ka asɛm bi kyerɛ me asɛm wo enya me fiti ya na me ba bɛka bie maame bi a ɔkɔ methodist ka asɛm bi kyerɛ me ɔka kyerɛ me sɛ ne papa wui na asɔre ne yɛ sɛ ɔmo bɛɛ yie bases yɛ saso ne saso bɛyɛ sɛ mmiɛnsa akakraka wo bɛ serve obi a so ɔmo kɔ envelope ɔmo de ma na ɔkɔ bie mu 500 Ghana cedis ɛna hyɛ mu ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ nsɔre mu o enti na ayɛ akɔyɛ sɛ sɛbi o yɛ hiani ana wo ho kyere wa wo de asɔre ne no ansa ayɛ fashion because wankɔ kwasi adadu no wankɔ asɔre obi hyia busa wo sɛ na adan no wankɔ asɔre ɛno ne mɛm sɛ wadwene mu no ebua wo fo enti ma mempa bi nkɔ saa na ɔde wo ho akɔdɔn bi saa na asɔre abɛto offering ɛna na abrampa wɔn mo ɔmayɛ ɔmadwene sɛ wɔn mo nto offering wɔ asɔre wɔn mo ntua tight wɔ asɔre no me pesa me kan asɛm bi kyerɛ wɔn sɛ fa ne sɛ wote hɔ me example me experiment ba ko pɛ ni na me bɛka yi fa ne sɛ mete hɔ na ya bie baabi ɛna sɔfo gyina mu yɛmfa ne sɛ nipa bi yɛnka sɛ sɔfo egyina mu ɛna o preach tufo ebi ana afutuo na wɔde ma no sɛbi wɔn ka sɛ yɛnkoku obi a me hu ne sɛ ɛnya afutubɔ ne koraa ebi a de no na me wura ho pa me bɛtena aso no sɔfo ka awerɛkyekyere sɛm bi yɛ den ɛkyerɛ me waboa me enti me tie sansɛm ni nyinaa wie ye na nam si me ba ye metena akonnwa so metena ebi a plastic chair so ebi a me bɔ wa kakra me num nsu aso dem ho kanea wa aso dem ho ni nyinaa electricity adi sika na ye den enti nsɛm a me tie wie me consider saa nneɛma we nyinaa nam de me nsa kɔ offering bowl mu ɛna me bɔ ma fɔre na me sɔre ye den ɛkɔ ye mimi reasoning ɛno no enti sɛ kɔba sɛ wokɔ baabi ɛkɔ enjoy saa nneɛma a me kan na wokɔ ɛkɔ hɔ wo de ɛmfa nyamesɛm ne gidie nto nkyɛn ɛnkasa wo yɛ ama nyame wo de ɛmfa no nto nkyɛn ɛnkasa wo de ɛfa ne sɛ nyame ka yɛyi sɛ makɔ baabi mekɔ abi a fine si me so wei si me so me wie me de 10 cedis bi kura to bɔ mu it make sense
ana titan so no Mr. Champo yen hunu say wiase wuti wiase a odi ankasa we ya manyame odi ameka yen fa no yasetenam wuti wiase wo ya adwuma wudidi wo family wo take care of bibia yen fa nkrofo bi so nhye umbrellas sanse se wo ya adoye a ena nyankopon so hu mobo ama wo so won se atimi ayeden aka bie adoye bie kwan ama nipa bebre enti fa ne se titan no wo di a contribution na ode kɔ no ekwa akɔboa asɔfo binom ekwa akɔtɔ aduane ama nkrofo bi ɔmo nyedai ɔmo ni bie ete sɛ dia wakɔ children so makɔ akɔyɛ adoye ne pɛpɛpɛ o enti sɛ wo yɛ adoye a mema dwene mu de mi hu ne sɛ yɛ mfomso bi a na wayɛ den wayɛ nemom ebi a asɔre no ɔmo na wɔsɔ ɔmo tena se na nhyehyɛ bi a emfeva asɔre ma ne nyina no wɔmo adjust ne kakra maame ne nsɛm wɔ kan deɛ fine wɔ kan no kora kwan bi so nemom kwan a ɔfa so yɛ den ɛka no no ɛno na wan kan obi bɛsi man kan yie kora ɛno na wan kan yie enti sansɛm wɔ mepɛsi agyina so na yɛnko ayɛnni nkomo ne nyinaa no yɛwɔ panyi baako a methodist aso wɔ ne mu no wɔno nso di mu akɔtene paa ibj bɛyɛ kɔ na mame ana ɔno nso di mu akɔtene ogyina so yɛne ne ni saa nkomo yi na kwasi ada bia na obi ayɛ na dwene sɛ dia maame yie amana hunu sɛ bia tight ya otua fa so oni so amana hunu sɛ wɔfrɛ kora po a wɔyi fa so oni so ntime kora no methodist asɔre ne kora magya na me kora me de presby ne kora no me nkɔ biem yɛne papa yi nkonkodi nkɔmɔ na sɛ nimdie bi wɔ hɔ a yɛhia ɔmfa ma yɛn ɔpanyi yama wa ha mo akɔ ababa so mpa kasa fidie so ne kasa mfonyin so me ba chao ubetimi adan ho edi kakra bi di akere yan ka beboa yen pa we dey so for the journey na make say better truth and say social media no so dey obi anim better truth for and obi atebe the journey social media no so mo ni pakro brother sorry bay Adama we can say we can say committed okay timu timu mayen asore be na ako okay yeah better true for there you said that we be at the class so that do na babu na da hono ba what you Adama yeah the babu no e sema oka e fa kristo so hono na me da ne dio so the platform so in case say the dey na asebi wo babu no so we say ya so the air na most times no okona bamu na no almost the idea and no go for better truth mamumga no matter what me do ni no mabana ma dey say the bible can say and say you know and me say when you say na tie den dia and you pray them say na come at say the church kon kan to see ni the other tuga anything that is my friend if you see okay me ba ansa na no mami mi o ensem bi okay to say ensem wa maame ne kan ye no na eye se wo kasa wadawma ensem na maame ne kan ye no fa ne bienu ensesemu na maame ne pese o kyeremu ne de enka bible kwan so ne kyerɛ no ne mo tonation ne the way we see act ye no ana nanka enka otonbo ase submit ne nsɛm no kakra bi wani die kwan so nanka ye on says I work at 1 Corinthians chapter 14 verses 34 and 35 no cross ma the mamu ka me mamu kwa sa mon kasa safumu na se wo bi dukro bi santa bu sa ukun e tere bia ma ade na odi bi mpa bet de wo bi sia kano na dano fodi nya sa dia anka ne nsem na no wo busa no wo kan de na me no mi nyina be dia dance se ne emekifes se asoro mitie unsemu a na kyerɛ ensɛm wankasa na maame ne ka ne de enki ema ne dibem na mmom kwan ofa so kan no no na ema eno bibi chia kakra wo ho sɛ wanfa ani die sɛbi ɔfa ntɛme ankasa saa bre no na sɛ authorize no do so dodo na ko to bu susu sɛ kwan ben so na sɛ ensɛm wa maame ne ka ne yɛ nokra ɛwɔ sɛ asɔre ne timi di so na asɔre ne kra timi hwɛ a ususu se kwan ben so na nanka wo so fa so kan nsemi wadama on say transfer me free you ga so for ho bae no na enye ne kwan so no we say robla e say o pa say asoro mani ya comfort say mo fa tight ba
na so we see sa obi betimi asori etia o chese tight na nkasa kwa ni demand Levi's and the next to there is no more Levi's into near software ya wa hwefo asofo na get tight ahwefo get tight on say otu we ya wofo nto we hwefo una hwe oma enye oma na hwe enti o kan 2 Corinthians chapter 12 verses 14 wọ́n sẹ́ ẹ̀yẹ́ mma ne paadi esie ma awofo na emu awofo mu ne paadi esie ma ma wọ kristo sum nti o hwɛ asuafo no koraa na ɔmo te ase no so bi wɔ biribi na ɔde bɛkyerɛ sɛ ɔkɔ chapter 4 verses 32 ɔba no a ɔmo nyinaa fa ɔmo adeɛ sɛ ɔmo sɛ ɛyɛ kwasafodeɛ no ɔmo nyɛ biribi na ɔmo de kyɛ asafo no ɔmo de bɛgu asomafo no n'ase na asomafo nso akyɛ ma ma obiara sɛdeɛ ɛbɛso no ɔmo mfa nkɔ ɛmfa nkɔdidi ɔmo kyɛ ma asafo ma no deɛ ehia no biara ɔmo ma no bi eti saa asam na maame ne pese wo kase ete se ye bibi anke fa mu asore no e ma o mu tire won nyamo asafo so bo kase ya akonfo dia ene na mo so me akonfo na mo mu se ko kan sa de ntia wo kasa ne se sika na ne ye kase tight ne de na ye de ma asafo na mo so me ahwefo ete se wo ko di se sika wi ene se wo so di a ne se wo so bo nyame kro no wo de nyame di e boy o mu kro no kire se ye ntia tight bi awa kristo 4 peso Israel for the amount of Massasia, Yaa Serwaa, no chance as in Kawasaki, a chance as in the Milu, a chair with the Baco, a chair as of one of the SID goo, or man, the answer Moncoyas would not be said. As of one the wound, dear Mamma Sremo Bonnet, every Yankopo Hamamo. It's a winter Moncoyagement is as a sort of Moncoyagma. There's a winner they do as a sort of winter would do no French and would do Baco Mrasafono, so most of Tefa. And now, Sumono. Ye mai asase bi aye demo di aka yan wo se yanko yeso eduma kwesi kamera mu eye kwasafo de dipa e wona na odema enti ye de wo bi asonfo mu ye ho ene de obi ntra se so onya eduma de se sia sika so wo no se o tra mo bi akoye eduma de abre no so na kama me no be so chie no nsemu ene na e free will se so fo we ho a e wo mu na de free se na atenkana ba se me se de nko che me so fo a make me da ko chere free will en se eye tight ye force e 1/10 Kristo nso ba ye no enye ohye se Kristo ni bia adwuma obeye ne bosome no wo famu enchichemu du ba enchichemu du agupen ba akode koye sofo aye enye saa na Kristo mra kire de entisa kra o se Peter hu bi sa ko mu nyina ha ni bi sa na de ntisa na ye sofo ba yi ne ebe ye enti wo so na se ade ne be free ba bia na sofo panyi free bana a wo ka cha asore mane se bosome ne so na dia obenya no wan fa mu ba ko amfiri dumu anfa ama mo ya akron na se ebetimi dia sania na akwan asofo ne fa aso kan no on se de ntia ma ameno ti anfa no ye sa ni bua se no ogu so mo ya akronfo no ni wa kristo sumu no ye tight na ka so bi anfa ama wo bokro no ayi de nipa wo no de ma na yesu kwa no quotation se mo nto de mo wo na mo fa me here for no me kutuku inside afa mo yi fo ya radio ono mo de fa na se nyed ma pa no fa mo wo no di hia wa tutu fu mu no omo no ni bi ni hu o mo bo enti de bi no obi e woni bi enti ka o ka se wa ye djuma na wa chi wa nti no du fa mo ba ko ama se edjuma no e ono na djuma enye radio djuma so bi ko tomatoes wa bonte no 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 fi ka ko tomatoes na o ton ye mfa ma ni free Israel for de ma o ma sa so kwa wanya modna we so de no le kopre ko yin adwuma se the accountant adwuma ko no no ko school ko boka e je no no sika nto no no pe na o de mara na Yesu a se se so no bi sana o mani ye ni bi se to bi do se o bi se wade a mano no bi pe so se mo wade so a and now it's masa ni pano on se wade na ka sa de kire asmafo mo ana Yesu ye di e kire sa remnant no you follow and so de ka se min kire title and o sa de ko Israel Everybody so free Israel. And Obama na man. Oh, and see so can say enter title no title e mu na so Christo 4 peso. You know na so Israel 4 peso. And see ye mu bi o de title. Apan fofo mu. Yesu anyi bi. Peter anyi bi. Paul anyi bi. Adentina e na ya so for ye ba mi aje. Oh, nti de na asafo man de ba so na free will. If you akoma mu no de abekewo no no se chinchina won for 110 from there emi wo na wo ye sa de nkan ye kwa bi so na wo fu ngade adisike fu bu abra ngade ma ho kwai
Nti saa asɛm a ɔkae sɛ bia me ne wo kasa wo yɛ Methodist asɔre panyin kwasi ada ɛbɛba asɔre na bia wo ka biribi ama saa perception na concept bi aba bɛda asɔre ma ne bi kura tirim sɛ wo na ntoboa ne yie saa no kura ne nhyɛ da nyɛ ɔhyɛ nyɛ force no mepa chɔde na ka betimi aka akyɛ bia wo nsɔre ma ɔmugu na asɛ one mumra asɔre kwasi ada ɛbɛ because the ekeka kon de ya yɛ sɛ wo so bɛfa ne personal asɛsɛ ne awo ka ne de ne tight ne kura no ɛhu hia na nso so yɛ ka mu no kura pa no a asɔfo a yɛde wɔn magu mission house yɛntua bi ka enti yɛ akɔyɛ sɛ tight ya na yɛde bɔ asɔre ho bra de bi tototwetwa ne aka nsuo ka de kyɛ sɛ fa hin kosi ya so saa tight ya na yɛde yɛ enti ɛba ne sɛ afutuo bɛ na ade bɛ ma whatever almost a tight no and can you care purpose and then pay data you pay camera purpose for Levite sana instructions in the kete omuna yo obutika because all kind memory chapter 18 verse 2021 o check to me and say some of the Bible say no errors no was for there atagade no mama mu bi asase no o enye bi na mo enye mekefa enti omba koye djuma wo asase so after making so kind memory chapter 18 verses 20 to 21 our kan asase no me mo chefa me mo da pade and so do be on the man center idea how they dey no kwe and so the inform obi so be training na so sa Kelvin so me ye di nkomo he fa na ejina enti wo kasa ade a obi kura be kase ono kura ne ntoboa kakra kra de ko support ya sori no wagya ye o eno so de say nyame adwuma nkoso e di nyame adwuma be ko so e feel ne ntoboa no de ko ne ho fa nko but ye to be say tighter tight ye by force 1/10 either you like it or not 1/10 for na enesa na yes part was say won told you more than for me here for e bo 1/10 for so enti mo for dey into so na yen free akoma mu na yen physical bi meboa asore no e dey interpret it more than the tight no one listen anya wo se enye wo sa obi a yen bi no de bi na o yinu no de bi na o de tia ko to de ne fa ho ya mami brother you woman dibem me man dibem na ne to me si no na next time so be kan on to boss na on to boss in teach no esa be na on squad no se bi be ka se we ni die so bi we ni die me te se da na so mo ka se we mu ku no on se enu ho on enu ho ni mu kasa na o ma no eye se kakran ko ma ne ba fo mo na kan submission no nka e correct pa sa na ka kristo so metie no bi eti na be do so no ko kan o se se na e we fe se se na so de mo ayema ye dane the tight no se se bi eti ni ma because in the same manner that no tight no ma no also wo ma that's what to Cynthia what about so say say the mean to Cynthia and tell no ma bi the say octave churches no ko one man churches what is show everything na be tight oh nti bi kan all kan ko mo tira so to mo ko mo ye sa ko me sa ge ni o mo bi no na mo no congregation ko me sa ge no mo back na ko mo mo ye welfare di be ni bi ara ma fa sa so they say the asofo no so Nora Brother me da say watimi ado Bible mu asuko sei na wo de wadwen kira atodwa na me de eye me pese nkenkomo we se ne ma mi kan ye nyina agitum se ne ma anko yi nti me de eye me pese nka ye betimi asem ye betimi aka ne kwampa so a ebema wono mu a omo wo gidie wo Kristo mu a Kristo asafo ahodo asisi ho no omo bekoso anya gidie na omo bekuro omo gidie mu na abre bi na omo betimi akwasom se de Kristo yen no ne koye se krofo bi de omo afa ne personal se na me de ne ekoso de asore ne magya ya brother Joe wada woro masima ba ko fatu sa krofo ne se woro wada ma yekoso nyame ne yankoso ya and pray with you madam asoma with you in sorry sorry simbi kasa bi na anko yi le bit ma retract ya sa kan fofo le ya se fire again no say sebi you ya so to ni next time so na kunya susu mombo kono we ya am robbers no wa sa se cheche kono mu degree oh yes I won't be pana with you no brother I say you know why baby I'll be Jinana oh the come about
Come come out. Okay, Cambra. Let me come to say, aha. Ona mama say, come come out say, sa some now ko so as I say eba. Ona we so enu se me dance on the igina we so. Do you I want to say well? Feel like no the Bible said they were telling him man in position. So we be here. But I say, it's the kind of telephone. So what kind of Romans chapter 12? That is 12 and 13. What can I say? Was the more and that's woman. And we movement to was it. No one crime by the more. We are not saying, no, I will take for me here so any day. It will be. But so for more, I will have to take for me the money. No more here. It will be a trade the Bible some more. I was so for. Now, so quiet, I the three days were a so woman pamu. This apart from some was a form, so this is what you know. No one until no matter some way into 3 hours for me and the 3 away. Now 110 for the year. Can we feel one and can you put in a kuma? Could be soon a kuma yet. That's it. Brother Joe. That's it. My brother Joe, any din komo na na ye bomo dia se ye ne ye papa Bishop Bosomtwe ayensu ebedi nkomo sanse on de wotimu bi pa ne bibi nti yensa ntimi nka no na me de kakram de betwa to ama badwafo abamu ne se wo ye papa onto ntwene na eno nso so akatu ya papa bitimi firi mu ye den e ba titiru me de meka na maka ko mission house sebi obi ani wa ye de ahye ne konsa chenchene atwan busumi bia ona wonfa ne sika mra me enfa ntuatua bills na yenfa binwi asofo yen sore ma yesi wo Kristo mu gidie na ye do asore no ye do Kristo ni nti ena ye kakra ebenya no bosome na ye bu mu du de baako kwa asore fie se be ya bills ya hodo e ho ye betimi atua me de me experiment ya me di twat won se wo de fa ne se wakọ baabi sofu gina popet so sebi ensem asofo ka woni atem wonka se koku obi wonka ase ko hye obi akonfo na emom eyensem papa e na sofo eka to de bi kura be kwa asore da no kwasi ada no dia no waboto owura chechirefo yensem asofo de begu abonten no enu bi ne na ato wakoma so na acheche owura enti wo betimi aka akire me se wo firi bia yo bi saa wo do nsa pan be firi wo mfa hwen to wo wo ya sa me dofo nipa nyansem de America no eye nipa nyansem enye Kristo som ana Kristo sem nipa nyansem de medium susu se wo ye ne sa na wanya ade wo di bibi to ho sebi wo ko wo tena akonya so ye so fancy wu so kane agina so obi ebi kura ye esi ti wo ko asori ade a wo betumi aye no na waye ma na nya pressure e ma meda so pii me se champon madwen kire won so de nana ya medasi nana ya won se Kristo somo we edi Kristo som so say wo di wunyansa na be soma urade a wan hwe ya obedu bebi na waye enfom so ete say yes Kristo na nembe say meka ni say utie maame no ensem a wo kana wonwunu bi woni mu da asem bi hyeni mu ena nkrofo nso ne na di enkomo na neme bi nso akoso wo asore no na na ese nka oto no bo ase or fine case na nko ne mpedimfo ekotrase na wonu wo mo adwendwere ho dan say emekuo ne bi esada na okasa na no obi aba ele so gina na wo kasa seya nipa kro no so ye badwendwen ba onsi obio onsi no mu ebiem okasa ene se na asori enom ne ebi atie na ya wo nyama we nyina aba ekwan bi so no a che se nkrofo edi yaw ene se ensori bi ho no mo ye bo afore pa sori bebre oga no mo bo afore pa enso wo mu hu ne ye di afore e kan se afore bo no eye the end of the year na afore no ya wo mo bo no harvest na kan wase ye me ye konta bi aso nkire ebi ya akonta beto hu development dia ya ewo asori ni mo excuse me to say person me example ni ope ontie asori ya ye friend mopa e bada ben afre nya 14 years e ko 15 years enso mopa 1 womu emmo ya kan say womu nya harvest mopa ye nya harvest ye nya harvest 2 mopa ye mfoso say bebeto offering chinchina e twan ena mopa ye nka say
yakwa ye ne bia wo anye se bia se ne se enso mopa ye won krofo a wo mo pan a ye sanan ko osofo no mo ekwagiska e de amane apart from one way wo hwe mo university schools ahodo and the schools mo wo mo nsuo chese wo ya do ya amane bro so one man pe wo ya do ya amane bro so fo bi onkasa wo chese on klasem kra nanso so asori bebre ho no mo a enkofu di sika akotum ani ade aho kire wo asori ni mu obi ehunu amane so ye mfie no in the name of say welfare wo ntua enso bia no welfare ne bia no woni bi o sebe wako pension duwa di odi ekura wonya wako pension ne makura ne bi kwampo wa hu bi ana wo bi kwampo na wo mo yi ni fly ene nkwankwan ye tu kwan na ewure fie so tibia ne wodi nti na obi ono wako pension ko ye woni ska edito adwane ne no benye ska da ko tua we think am to so do the of nanaya me to frank eye papa eye in the sense say to so do no eno na asore no ye di maintain bibia ewo aso ni mu say ye nkonwa say ye kanea say ye den ena sebi asori bi te say lighthouse many je he would know so pa if you say musofo bia eye adwuma ebi ye doctors ebi ye engineers ebi ye say sofo ansori bi wono mo asofo ni bi no mo enye adwuma wo mo they depend on the church church so ya we depend our so ebia na members kwampo no wo mo no so afi na to say sofo ss ade and you lose respect asafuma no anim so entity eno na yedi tua asofo bi no muka eno na yedi etua boss eno na sabi bibi koso a ya sese yedi siesie aso na yedi esiesie entity ne de say Israel for time so and our Moka, you said, even you, Yanya, a Christopher, dear, say a dream, you said, there be a Yakwakosono, Sabi, yet Yakunyaso, Kanya or speakers, and Nima Bebre, on my Boama, Adiano, Akoso, it is a cheer tighter, media and Kai and Yaboni. Nemo Mamma, no Casanaya or Casino. I could no did I just on you be when you move, and also Christopher. What I say on you no home no and say what show so and so we yan sa ama sebi obia te wasem obia hu se bia say and so for na se boy a waka so aka ni yo so anka ni yo wo onyankopon si na mu ewo asore ho no mo enti no en shout no senya me na frɛ no ho de me fa ho senya me na frɛ no o so wan frɛ no o so yo osofo so yo correct enya me masem me na me die ni say me ko tan no mo na waka me bible mo asem a kire me na me die ni die asade ama no yaka nyina ye onyankopon asem me nya judge what you say enu nti no wo ba besia oh ye wo ye culture e wo Ghana sorry Africa before ye wo ye culture what you so nyina ho no mo so fu ya akoda kra now ye maame 80 years kra usofo no so enu nti ne man ye nye ho say ye makokoni ebi a say maame no akonye bi ye oteso aso dem na say wo occupy police bi waso dem enti otimi kasa ro in fact ye ntu ye ho fo na ya mamre no ye culture no nya sana etie oba say at least ye bre ho ase na bedwom kwa na wo kasa say na ne efie so e wunu kunu so fu maame kasa say me kasa wie na obi akasa bi kwa who are you say wo kasa wie na obi akasa bi mu who are you enu nti na me kan say nyame som na nya force wuna apɛ na akɔ wutimi a na wagya wutimi a na wagya wuti ase wutimi tietie obi anim wɔ asɔre ɛna ɛmɛ nam so ma akra na wɔn nya wɔ asɔre no wunsa ma hwitim ɛfa nkɔ ebi di adwaman ahwitim no ebi nso di ano edwirigu nyankopɔn wɔn pɛ ne saa ebi nso di ɛbɛyɛ nso hwete na ebi nso di ahoɔyɛ a nso so ɛhwete yɛsra mo yɛmo nyankopɔn adwuma no enyina kakra a wobɛtumi ayɛ di aboa bi afa boa wutimi nya akoa no tum na welfare ni de ehyehyeye wantua wunni ebi se eyade ya asori bia woni hyehyeye entu ntimi na asori hyehyeye na mowa na wo tutu ntem wo tutu ntem na eboa ma asori dem ye mai se na yae welfare no wutua na ya serve entu wutua chese sebe bi mo se sa time na asori na boma na aboma so ekoba ase tight nko na ye gina so de abo asori na ya enya tight na ye de twa friends asori ma
tight ye fa hwa asore ma tight ye ya asore adwuma enu nti na we fe ne bata ho ade nti na tight nti asore ba papa wu a yenkwa yi oh ebi aye o mi hye wo hye ebi aye o mi hye bet tight de enye no na ye de hwe asore ma honestly enka no kre eye wu na mu na mo be create mo ade bi we fe na mo de ato enu na ye de hwe asore na mmom no asore no so dum pempenso bi a asofo ni bi nso ebi de esoso na je se mo de aboa asore emma asori bebre ho no mo so hwe nkofo school enom ne ade aha benye tight no na ye de ye welfare adwuma welfare no de ho no mo wutua contribution asamba na ye di wachi na ye won so bebre wantua se asamba wo mu ni wachi eno na ese no so ye dwere ho kakra na emom ne ye ne ye ensori ma ne ye mre ho ase na ye ntimi fa ya no den enko gina asori dem onkonkokura se obedwane ah so fa me dance na abrampa kwasi ada ebe ye bekwa asori ye bekwa asori okay yo CMBB obekwa menshia nana ya enkomo ana yedi no ana woni yedi ni na awie mahwe ade ne saa nyen nko amarache nana ya de America ne se maame no se de osi kasai osi kasa kokudru so sebe empenise oba tutu a etwe bema dem entini mema ne ye fieti no so ye sofo so ye wohene so ye hwan wabaye opani ne de eni de sefata no awso de ma no emfa won kasa be firi nanumu abatia wo entini esese akra ne pani nya asem a akra wudi benkura ye den a obedi fo ne nyina se oye pani anu akokasa etia no entini eso udi fo maame nkoma wodi nana ya kakra ye nyina ye ko asori Sunday school say de abedru ha me manipa bi ati asese sofudie nya no nkwa ne adwuma no odi sofo so ye adwuma ka ho it's a tight ma wadwuma no betima hwe oni fie nana ya ade wo asori yikuo anu akochuro udin enchese ye wo ho ye wo mra ye di so nana ya ade ugina so a odi tua tight ye wadwuma tight tua nana ya me kan ne aso pani bi ana sofu bia pa on kan jem say me twantro tight tua anya force tight tua anya dabi nana ya wunu wakoyi wadwuma ana wunya 1000 bosome no ana wuyi mu 1 million ediaba enti wanya ma wunu wunya me entem ti sofu ni right so kasa oye kronfo oni right so kasa oye kronfo oye am robber dabi oye robber dabi enkomo mi di nana ya se wantua ntutuso dudu a wuni wunya me ene wasam ka nana ya enti se mi no te yi na sorry am ko be ka chem se wantua ntutuso dudu na asam fa woni ye ma nana ya meja sorry no be ka kire ade a ye gina so a unya ye hu ware a ye ba ye wefe ana aye die so ye committee no o ukotua ye die no obetua wefe no wefe ne ye kan frade aso ye kan say ayefro ne saa bedintuo social events aye utua masori amekona na ya wantua wefe na ho na utua funura yi na unya asema wefe fo emfiu uni funura fo na kwakoka batua wefe no ni tua funura ne de no asem to wa ye nyina be ba bejaw atututu dudu de na ya ye mani pantiase ye wo ye kura se chechere na roman asafo wo ho ubona ye si ye koye sofo aye nya tututu dudu asem na me ne wo kan ye koye sofo aye out of our free will if we akome eno no ye nhye se chinchina na ya fa de brawo ye si mekofo ne mo na mo de sofo aye de beba wusu ye nipa sofo didi okasa kire yen obi ho ye niska obi wo to banche bode ebitomo akoko ne da koma no acha bia 2 weeks ana 3 weeks yes bia kwafo ye koye so on dia mekeken eti se ko ba se ugina so chinchina se
ya the tight ana be yi nipa mo ma beja waye ana say program bi ana na ya aso no begu ene nipa mpanim guase na ya wo bi wo kra na tare wo de akwa aso ato aso mprenu ama ya tu ni di nto say aso kra mi osi obi na ya the tight ya jibu kwa ye churogum na ya general or the tight 5,000 buy general na mensa de 1 cedi buy ene ye heba wo etisi ko hwem na ibije die eni book no mu a na sa ibije nya asore bawo ba nya no ne de nya mekan no eye kuo ana mo kire se de be ya ye benya nkwaje ye daache etisi o meka se tight ana ye de jeje asoma se se ntu nya yi e be ba na ye bi benya bi nya nti wa wunya no nipa wo de sa amna no be watu sa nkofo no tutudia obebu sa no se ene mete mete ye dey etisi nipa wo de nhihye we bae no ewa asafunu mu no se bebre gina so agya so de watu bebre so tudia watu bebre so tudia na ya ye mani panchi ase se tight enya force eya dwuma amaye me na me koye madwuma ana na ya yi ana tie ensem wo tight no tie bi se wutua kra no wansa ntua ne ya waye bone onyame anim unya 2000 bo so me mfa so ewudi 200 na 100 ko e no anso nyame ne nya sofo na anso wani o asori bo ase e fio busa sa den na last wo be frame busam se nana ya wo be busam se me tight na de na matua ne se nana ya yi enye nhwehwa ni mu eni pese min kunya ne ani bra tight krank ye nturo din emu akire ye nturo din mu tight echi ye di kola shimbo na besi wo ye se ye di yan tutusu odudu eti fawo de bra betum ehwehwa ni mu anipa bi ati asori mu ye eni tese wotiri won ne wo sikanti na wa di envelope no aturo ni din eni ne number nyina gu akire o tie de mi di mami ade sei mi kan me ni party ase na ya tie tight nke mu obi wunu de wo di betum wan ne se obotom kwa simbo ni si wo ene on se collection o ma sai na hwe play wine ti ye hwese ya kwa se betu ye be hu eti se aso ni bi de boto asem so so na trase de ehunu se ma fa boto anse ma nipa bi hu o mo antua o se collection ko bi ko to bi o kre bi nse ni nsem enso de se be wu ma ya watu bi on panim guase se collection ya ye kan wa se me se so fu bi kura bo aso be bi ada power ho wate nana ya o se nani pepe se ko to dan pe yo nana ya he e se wo se hwe mo yi mu nketo nana ya he je se wo ba wo nyi mu akese nana ya he o je se yemienu nyina yen nsore man na yen panyifo nya we are fault enti it's about time we was yet na say ni sa nana ya ne ya ka nokure bi wo ho asore ni enye obi a na enya ne ho dabi obi wo wa dey obedi kura no anana ya make obi ati asafunim wo se say insu roba insu obi anoma watu agu no eno no osesa na waton ama ne nana ni mevanse onu akura timi bi atosamena to bibia di na because when 20 so do am say wo neto asafunim ne ma me mo wo ni tum o je asafu enye yi enom tutu so do nti no say ye nti na bi no omuntimi ngwa asore ba awo de okwa hanne every December crofo bi nsa asore no mu ni mo ho ebedru bronya bosome no ube hunu say asore na eta ayema because enta asore be chene yama emu ni anwane ade no on say ye nti o eji wadane de abeba de bia na wo time eji na ya correction ne sa tight ne nwa bia na ya se wutua na wutua ne ya Yakopon de bokwa mawa ba se nipa na ebe jeje o se wantua unya yi ayemma o ware ayemma ene sa na ema no o ye sofo na wo ye bia sesa na ya sesa emwa emanipa bebre tifie ubisa se die ndiro ko se na minya ntutu duru vanko ene ye busumi ahyase ene ase busumi ene awie e kan se busumi no bi wo e bewie a ana omoje ebu wo so ahyase no ana omoje ene de minya nti mitimi nko etie nam so wan jimi anko nti nyansa sema sebe na wa soro wa ede ne be konkwaje no anko tie bi etie be se ye nuanom asofo ensi se ye de mu na matema so na mo de ensi se ye ba beteduru ba bia ye nwene asoma ne ho
na ya obi tia so ni mo nya 500 cedis kra ko beti nda ya dwuma e dia hwe no ene na busua enso oni 1 cedi ese say isu roba ni abeka chense wantua tutuzo dudu ana ama mi ewu ntie ma asema he fa ne ka no ya dwuma na ya se efuo na ye ya na ya ense efuo ba yire ni adebi wa ye na fe ebi wa ye na fe na nka ye ko ba for de roman na ya bi de roman for de ba ko se fam afe no be kwa awie ya ene ye bo afode sa tete won ye wo chechere na meken na ya di menken akese akoko kosua eniema hoduo body eniema bebre na ya obi ade aba afe na no ahie wo ye pese ye project wa asafo no nti na meka say eti ye bebo sa afode yi ni ye invite nkrofo mo maba ni ye de amsia beginam ye fa body ya no obi ti domnim wosimetua 1 cedi no obi gina wosimetua 5 eti ye toto sa afi ko akodu ba bi no na akodu 5000 yetse ye ko ba ku mienu wa e besi so miensa ye be wo so adoma no ne ye de abro ne agiskai ye de akoto eti ye wia na mpanifo keska ni na bom emte na awotwe ne abekirem sika sei ene ye nya ye kase na ebi ensuo ni ade awogo ba ye ka ebo ye ni eti se sika yi ye de be ya asafo no ehu adwuma ye nkase wantua tight nti ye ntimi nya asafo adwuma e wo se sofo masori pentecost ameko na ya asofu bia ya adwuma oh na ya minu din koma amaka sisi na me kontiza na me kwa tete majai what maze na ya what the make na se sofu bia ya adwuma o church of pentecost sofu bia so be di sofu na wunya adwuma na no kra ye hwe go standard of living ne sa nya manu wansana ubedi sofu na wadi wati na ya asoro ne behwe wo na ya wuti asoro ne behwe pentecost dey na meken so be san ya adwuma roma asoro ye kan so fathers ni nyina bebre ya adwuma wo mu kire abi kire ade bebre wo adwuma mo ye na asoro ya minni mu de me kokamu asem eti wo a wo ye sofu na awie ma me ne semo be kan waka betani die mu buo mu no wanfa amasofo no se sofuru kaseti ano so ye de no se de onu sika sae no entwayi eti hodi won tumirika won pedwa toafo no mo kopa sofo ate se de mi sika sae no man kan ye kura ba se na me pese me kire na nam sa ahye me so ache nti no ana ma nti man control makoma na ya me dase pi na afi nsusu ye mpanyifo nsusu emfa pressure on say asore no so for panyin na ejina ho a wo kasa ye o nti edan panyifo omo osoro pa ye dey ya we omo wo ho a omo nim enti to da bi a pressure ni bi ne say afi we mo target ye sei ohun ni abo target no bi a mo fa 500 million mra eti wo bo say so for panyin ba ya wo twa ne ho ye dey entwa eho pressure ni ayi no so for panyin so timi kasa wo fa tutuso di a wo so ya ye rubber de na ya nkan sa abro ne so na pressure woni pressure na ya ti na okay na ya na ya mimi sa asembi on asori be na sabi o matimi ayi emaburu be se waha abo ndwetire se asori da chi ntimunyi mfanya adwuma se de be ya time bi betimi anya emfaso de apeja asafo na so be ya ena tuto na yes ade no woni ndenti a wo yes a o jaawo na otisi abontena ya baya wa hwa akwa brabone na so ni din so ye jawo na ya bema atisi abontea na kobokro no a ye che no no mu nim ni basumasi pa aso we no ko na se ni subani wogu asafo na nim ase ti sofo asabe na adwiri mu dono wose da bi wose nkoda ne pe bibi wo mu ye eti ye wo sofo bi ode emebru ni bia ko school university am wo mawie ye wo sofo bi ode bia su adwuma ye wo sofo bi a wo hunu se abantie wo masore baba ye woni adwuma ma mema ne nware no wo na ya me sofu maami a meka na semi prophetess Elizabeth Dankwa na ya enkrofo e ba ne na school fees otua even dan a wotim e ya advance e wo nyina wotua enkrofo do mo hospital beba e mani tua enti niema bebre na asofo no mo wo niema wo se mo ye ba mo mfa sa kantan cross yi e metetere ye se wan tua ntutuso bi duantie na ya wura no aso da mo gina kan no wadifo e wo ho ba so tinifie no kan yanko aka
ba se sofo gina pulpit anim ete awurade wo papa mu a edre no o papa e kire wade a wo si nka ba ne tofa wo si ye wo de ma me kasa nwie obi akasa bi kura ya wie ende se ma me asewe si wan esi mete disasori ne ba ko na me pere bi esi etina na ya aso mpanifo mfa nche no sofo ne mpanifo edi animu omo mfa nche no na ene ne nsa a wototo ne ande ne de antwa yi na ye hwe kwampa ye befa so anipa no on ne sa himwie mu a so ewura no na nani abre o na nani eden oze kruma se wani nya den so etwi fa so ba enye ya sofo ne ye mpani ahemfo so da bi matia yemfa de aka nto aso krache na etesen yamia dmoma kasa kese why pashu mo ye fra o sen pashu fra me nana yaw pashu eni me PSC ya amado PSC ya ho fedua PSC ufre ne bai pashu asante achima ogu na afu bai ewie yi kan yenye ma we ne yemu awo na pashu wie de mba anya boni kasa kesi o wada wuro ma why pashu TikTok na menam ana me de ko hia guy we friend Dosted ase Dosted pashu an ene so oska pashu wiska ni ewie de ho be de kama ayi be diska yanko pacho ne life oye ne say like oye ojonku nti me hu ne TikTok no na me fan number na me frɛ no Dosted no pacho an ojonku pacho ojonku ko ben sa pacho aye say okotfo ku ne bi nti me fan number na me frɛ no ana bisa an say omuko no ho hyehye say na also omuko ne de ubomo abenya ska bet omunku ni pawom wonfa boa so nye bibia nti ubomu ade obedi kan atwa 2000 na mesemate nti me frɛ no treze no na mekɔ no ho mekɔe no o tachiman la ya ho no ti o ma me ba ho no na o ma ka be fa mekɔ mo campo ti mekɔ no mo se ansa no be adwuma na ma me menya sika no me de 3 billion e be free no mo de akɔ na enu achi no every 6 months be I be meeting na me smart nti answer no be adwuma na me no mo che me se medical atua 20 million answer no mo ye adwuma na me na adwuma no mo ya mo be free 3 billion na me ampa mi scan mo free e free 3 billion no e mo scan buy na eno no achi no o ka che me se meet me the 3 billion na free no mo akwa aye se me the 50 million ba 50 million no me de ba no me de two scans ma fako na so mate nti e ma me ko for scan no ade kyen na me de scan send no na scan so de na 46 million na was me fen send no mo palod na cho na e chan patch one nti e chan na kama beji scan no na me sem patch mate na me de send no ti ade kyen me frɛ no na so o che me se lord no ni ho no nti oba lord atupan patch one nti mitumi frɛ no me friend na wode enne echina okay wode me do sika esendo ma se me cheke kura ka me pacho o chomade ni ampa lord achew pacho dabi amfa ma pacho dabi ti wo saying 4600 ni kodi pacho me de kan 2005 kra na koi eko ina asa de me pacho na me de 4006 eso na 6006 6000 what the influence say 400 me the fair koi into me de no ka ho kra 7000 pacho ma pacho be 7001 ntini nyina akwa akodi lord chiamen ho pacho one na say lord ne wo ho no no ye chiamen ono no ye like member ne bi o ko ne pacho na di mi wuram ene ye nso awia ya ye sepa krache enti ya nso ya baje ntobo anti wo ho roba enie agidifo nyina nka say amen Jesu amen ma sofo aprichi awie enti nana ya me pa acha wo ma me nso so wadama de ade ko ye megeme de fa begu mu en aba shwere wadama mo ame nana ya me say senya watimi anya bidi akwa ma saa ko no ye frɛ wo no mo say pacho say black ai
Black Freemason. Yeah. Black Freemason. Pacho one. Enti nana ya wo maame ye adwuma ben. Man pacho maame ototo bode. Wo maame toto bode. Ototo. Ototo bode. Ti wo kwakwan so kofa bode beton. Pacho. Wo maame ati adan ahe. Pacho afi no start we see. Afi na wo maame si dan. Wo maame adi mfie sey. Pacho number 45 go yi. What di mfie sey? Pacho mo 25 years. Wo ti free wo maame mfie mu aka sey. Pacho aka 20 years. Wo bai we si dan. Pacho. Wa busu apanyi adi mfie sey. Man pacho number 70 years oko. Wa busu apanyi nam 70 years. Wo ti free wo mfie mu aka sey. Man pacho aka be 45 years. 45 years. Wo ya de wo mass nti me pe wase me na me mass nye o. Ti me kwatro mass nso hwe a. Eye number 2. Eye no na me di wie. Nti na me bisa wo no. Wa busu apanyi adan ahe no wasie. Man pacho wasi ba ko na we biete. Nti wasi mienu. Nti intervals na da won ne ntem no. E na odi aye sa project no. What mass na me ne wo ye na se. Wo ma me wo mo sen. Pacho isi ye 5. Mo ye 5. Una adi kan. Pacho na. Nti wo kwa koye yie no abehwe omo aka me boa. Pacho ma. Wo ye adwuma ben. Pacho na me misi ni ba isi mi chu kada. Mesi na den dodo hu sa. Wo pan chi nyina ya oya. Wo wi age a wo de akobam tu pan chi. Enti wo gyae no akotwi okada. E na no so mmoa wo. E na ade ahurasi Black Freemason. Woni ba bia Freemason wo. Pacho baby mo campo no. Woni ba bia Freemason ankasa wo. Woni. Wo ko school du sen. Pacho ma wie de me du JHS na me jai. Woni mo kra no nim se Freemasonry no. Eye gentleman for association. E no kra ni Ghana ha. Wonte. Pacho. What? Nti Black Freemason na ese no ye Freemason nwi aketwa. Ya wo na na ya oti we ni ye kwa kofa omo amu akwadwon ye o. Amu ya kwa yiska ama o. 3 billion 300 billion. Pacho. 300 billion. Pacho. Asem we o ka kire o maami o ka se na kire o. Pacho me nkan kire ne je. Ana on kan kire o maami. Obabu obekun. Yes. Obabu obekun. Pacho. Na me kra den ka bokiti na mde be hye uti. Me ba na ya na ma ye say ya me twe okọ anim na me twe oba akire because na ya enkosi da ben na ya enkosi da ben omo abo bra wo kurom enye say o abrabo no wo bia hyase efiri baabi na ya wo bia hyase efiri baabi o enti no eya me de rade asese ya nkokun woti wei nko metimi atwa uti afiri so me na me ka kire wo free Kumasi dru yenfa Pacho me free Asante Achima wo free ho e na dru yenfa me ko Techiman kasa kese na oba na wo ye ni ku a enka nana ya nka wo kon ntimi nyina sore oba pa na nana ya nka wo se ne pa ene enkejai ene ama eni ho nyina so anora na ba atwa ya me wo fadea oba wo ti ase am de be chaw me de ha bita se park ahodo nya ratre nyina ka wasa ho nkrata de ache enti kasa kese na me pesa no befu e ko Techiman wanchi minua wanchi number 1 wo ko no wadanfo bi di nkomo ansa na wo man Pacho na boys 5 na na ese be ko betaze omona omuniska na wo na wo ska ene yetena prage mu a yenya ti yede ya to see prage mu a madam 30 cedis madam 40 cedis madam 50 cedis hane he ya ska prage ni be chewo na abrampa se o mo boaboa no a ni nyina o mo de ko wanchi akwakoye send na men send ma Freemason black nya white na ate black na nsuru ana aye tuntum ni nti nsuru we yes man Pacho me hieska na ya mi donyame o hata ko ise senka ya me pa na me wo wanka wie yi kama tutu punu na me no nyina ye gina ha na ma bro wa ma hu nyina bia because me nti ase my le fachem asori be na wo kwa ye kire wo sa kire ma sori kro ansa na nipa kra kwa jusika dia ma kire ma sori kra wo ko Pacho me nkwa sorry wo nkwa asori Pacho wo nkwa asori wo nkwa asori man Pacho da e na TV ase na adidi da ene ese ncha so beti red Freemason amia baby my le fachem ya munye sa wate na brabo na ye steps you sebi nkokorafo asam na omanyini omutiri wafu dwuna omoda so ye ntoma no enye sebi omunnimu nyansa bibia atimisi utimi nya ska na ade beche ne wawu na ya unim za Pacho ma ntidi a be ma kama he wabeti egu
bema kama wani mu da ho my lady so na kai tire ne de monya aya mo adwene sa mo ne mi de be ye pe mu nyi da aba show me wit obua ka tire nwa afusa ya na asam na ba afa otiri na mo tire nwa afusa asam na mo anya broken heart fa black freemason for na mama ne enfre wo mo for sure ne yan hwese ebenya wo no ma agi usika no ama sa o se yen kwada freemason ka me de menya da age my lady bi anka ono be ka kire o se wontimi enkwa gi freemason sika o freemason ho mfa ma I don't patch up. Eh ya monya saa o twa me hwe no mo maje na aba no ne ko freemason ni o makodi nkomo wai bia na anwumre ya me aso me pese me ko black freemason ho mo ba mo sha tare kala be aba sho we de manyan remit man sha tare na de ona onko de ko ekom no sha tare kala be ba sho she black o she black all black jalabia ba sho no wa to na ni achi ba sho no ko onya hwe na lord no hu ne da ba sho lord me ko ho ba sho me ko on a face kan ma me no lord no ba sho on a face kan ma lord no ba sho oye nipa ba sho nipa de minim se nka ba ko na nka bibitia konyam na oyi styles da ba sho nipa pa na te ho ba sho sika no mo friend ne sen kire yen ba sho I just say styles of friend me hu yansa aba nti wo ko ye no na bibi si nanim na yakata so ba sho ne ma ho kire me mu me pese me hunu se na be ya se obi di ni sika e kokho a mema na jai ba sho first one no efu ada kasi wo no ana o my drawing bi atoto to dan no ebi ne sen drawing na bi te sen pacho e mame wata de dadan ho pacho na de wowo pacho na bosom sisi isi wo nso na ho pacho o ani e Director me pacho me wa ha o boss. Hello. Me pacho, good afternoon. Afternoon, day. Me pacho, me hu you now so eh. Okay. Yo, me pacho. Ye friend me na Yaa Serwaa na unua ba. Ahokyere aba me so ye kura to me fie o. Ene say TikTok wa na me hu number na me say ma me mfre o na mo ye say ku obi nka. Me friend say oba atimi ba bia na nka ma ba hwe bia na me dan oba atimi ba Bimba sutimiba, obia timiba, why? Yo, na enhyehyɛ no ka menya ne sɛn wada roma. Nhyehyɛ no ba. Oba beto ne ma no nyina wo ho, oba bu tuta na waba. Ba to beto ne ma na bia ba, oba bu 1000. Me pa cha o se nneema be na nka mento mfa mra. Oba to ken ko ko mi sanjalabia tuntum ma ko, ena bag na ring, na wabu 1007. Ba to oba beto nyina wo tempo ha, ya oba bu 2000 na waba why? Me dey stress we dey ahwa minti me ba ona nka mababe to bia momo de ne be papa ati o ka free me pa cha okuma ase nti o baba bona hafu wanchi wa Bravo West wenchi okay me pa cha in case me fefa cars ya me pese me hu lo o ba faka free a o kwa de shima ya o benya o ka o faka na wa frɛ me me tro bi baby cinema be fa okay mate na me pa cha wo me ba ebe di sen no matimi anya ska betua me rent no me sa baba na bibia be yi na wa sen ko de na yo me pa cha na untimi mo odi nkyere me me pa cha na untimi mo odi nkyere me I friend do step why do step there kera bako do step there Dostad kin. Aye. Okay. Any bra, boamani why? That one what's this kind of boamani children? Watch out, Dostad. Hello, Dostad. Dostad. Enti abusuafo Black Freemason. Yeah, nam TikTok. Yeah, Ghana fo binum ya adwene say abraboni ti say plane ya wotena mu ana atu a amwadru Israel no. Wonom ne ani omudi nkomo no. Enti mebu na aba na ya dwene wei no. Yama ne nya adwuma fi say wiase no. Se obi a use the box.
obia yusu na dwene eti wo wanya 70 something million eno no wunya investment and shares ahodo e wo ho no wunkoto bi emfa odi nto so ma ho mre kakra meska ne bi meka ho a wo de obetimi ahuranya kokoduru wanchi ama kwabrane akwaje usika uti na ye ne yankum enti se wutie mi a ena TikTok na emumu bi no bibia ba amaye madwete mu behura gina mu no eno ne ho nkomo ne egina ha roasted kin na so ono kra de me se ohia kra de onim ohia tade ye hye ne kala onim ohia se ne ohia de ban sitie ono ne ne na di nkomo ya wo ma me ye se wa direction se mi hwiri nsika mu mra wanchi emeye ho ahwani na nyame hu ni pamobo nyame hu ya mobo because sa my lady ya o kan Christian country na ye nyina se ye wo mi busa se wo ye Kristoni asa obeka se an bra wanim na kasa wo nga se wo ye Kristoni awa chumeka wo bia fele form so atitiriw ne sa birth set ni adi wo baji obia birth set wo behwe a enye Islam na ye Christianity enti adanti na ase wiase na brabo na ye bo no ye ni no etoa ni si won ye ni sei ye hwe we kakra ni ye hwe na afi se wan na adada no enye nyame na adada wa timi dem da nyame ase se wan roasted e na akasa no they say which one fa sika ma aba try me ojina so ma uji usika pacho da bi se won hu se oye intelligent nti wo hunu ba bi ankomo ne ye den eko adwene no nti misra use your box Mr. Champion say ajo buano ma me yakwaji ni sika ma no ti buano e na yakwaji ni sika afuma na ya medase mi mum de se me na nka meti wa konwe so na se mo se ba nka mi nso ka nso be pam no enka me pam no ka me di ni dwuma nso so ankasa because wonye enhweso pa emma youth na ya wo mo ba akire bone wo ye ka wo afidie su obi kro be wa ko pe adekode na hwe e wo TikTok ho no abrantie kama ya afense wo si so wa hwe se me hu na ya wa na ni wo hu da me ba na ya na ni de da afidie so na ya chatade a chene pa bo bi ye so wonya 71 million e da koma wo edi ma mi to to body 71 ka di ma na entinka efense o ti fan kana djuma ho what ti fan kana djuma ho entima nya wa ya mi ntiro o be record me ana te what ya say dem chiro no aha minim de me e na me wo me se fi ko dia e na djuma na me ye na ye hu ma djuma na me ye mo radio station na adwuma na mo ye no kora no mutimi ye bi ko ye mfom so na ma pa cho to wa tia se de me kire no enti ma nya wa bi se bi a ye mo ye no mi titi bi so na ma hu se mo ye e na wo frɛ me enti no na me kire me ka ye wo no why e na be bi mu so a me aka me wo no na ya wo ka posted be na ne anya de ama no se anya ye anya nton so anya ntua ti be na anya ne sika de ama no kate de obekate ne 30 times but question am ibusa no eno na ye valid question mami because wuntimi nkotena wanchi baabi na won obi boss oba e na wo ha wo sika problem na 300 billion The number you're calling is busy. Please try again later. The number you're calling is busy. Please try again later. Na wiase no nipa no 300 billion na na yawo susu yam pass obeka se wo de eketwa na wanya ne fama me na beje 300 billion maybe sao hwe eto na bi amoka The number you're calling is busy. Please try again later. Answer ni friend beto bo no na ne nice bibi so e na hwan ote wono na mo radio station ne kura no so otimi ya de manfom so oba wote wanchi e na woje nkrofo sika ye koka akoko apa ye nya ne tufa esoro Mr. Champion fa wura mu ne fa wo mu ne fa si na ya na me to aso ni America ne se akwara ketua ya wasi so 25 years mobile say ya na mo say ekwan mi so no ya kama moni ya beka producer say yen hwe ni videos ni bi nti mun loading tum ni yen hwe you know Black Freemason no na ade be che na meko ho bia ma anyara kwan
Emayo. Emo. Na hotel nka no emre bia mo ho hyehye mo wo media no so hwe ma menka asem kire ma me papa wo say mi do state mi nim so hwe mi nim amane mi nim problem a wo fam a wo di tu na mo aba say mi nji ukan fo nko na wo so nko bia ne black freemason ko na so mi di mi nim say wo fa so hwe mu ana say wo fa amane bi mu ntra ma wo tu na mo ye dia ba but me ka kire say e ha e your last stop so what tu na mo akoba bi na ma ka kire say ko fa bian say bra ko fa say bra onua e ye ntro na mu di ye ekuo no very day oba be duru ho no penny for amount of money am Fred amount now so dia kokose wa brabo ase e na me ka kire say kuo na oba be dwene no enye free kuo no oba be dwene no enye free enti say wo tie mi na oba frɛ me asre mi sika onua me ma so what ase e kama kuma say mi che sika me che but one ka say wo de me no ma frɛ me say mi che sika me che wo cha say me Christ frɛ mi sika me broko so what ase enti say wo tie mi na wo so fa ha wo ni amane mi problem bi mu wo so pese wo so di ye wa brabo mu dia me catch us say we outside Ghana, we Germany, Italy, UK, US. Mo ambo mo ba nansa we ano me say mo be fan so hwe bebre mu. Mama wa ba mu wa hu mi do start ken sama bo wa ba. Wa hu mi we mama wo yam hihye o. Bra. Na tu na mo na bra na ye kire okwan na wo so timi fa so nye de NDA. Enya fere o da bi. Man fa na say mi sua. Onua me catch us say e ha your last stop. Fa number na tu na mo. Na mi do start me ndi ukan form fa na nko dwere ku. I go by the name do start ken cameraman na wo ye de. Ne wo hihye no. Wagwana tiefo ni abefo dostep ken na hotel nka no bia mo hihye mo wo media no so ne nkasa ye mu no o sha ase ye intro no se wo agwan na se wo de yadu Jamaica enti Jamaica no wie ne wa pɛ asofo bi no mo ne amaye omodi wurawura mo tiri so ekosi omo na ase e na ehye no minister se efre ne kaso ye ehye no made from four church so de yiri ni tipam pia make say Yesu cross Bishop watch and say me dem hu aya menim say matron che e hye no na nipa a woda ho a ye na wi abosu ye hu nanim na wo na ya kukodufo a woti hoi wo hu no papa ye ogina we wo nsuro no wo hu no bibi anto so nipa tuntum ente se a tuntum ye kala efe nanso nipa tuntum a adrum pempenso so bia ogina awia ase awia da ne so a wo hu nanim wo nsuro no yawo Wunsuro no. Ana nipa bia ye nipa. Mi akoku wanchi. Fade aka so ene ye hwe why roasted ken. Na me kasa no, na me kan say akoda to ya waji so. 25 years, we ye babru wo wa hodin. Wo betimi ya adwuma, o ma me at top board e eton. Say be bia ya wodure kura o nsi fie. 71 million wo de ma no a, ko betimi da so na adwuma so. Ayade. The Sompa say, do you reason one kasa wo dwene? Say obi for 20 million bra. Me never 50 me ba ma wo 300 billion. Na 2 billion crown podo eyeska ketwa. Na 300 billion. How? I just want to anya fast. Now see em fa unu yan na se me nyenye ma bone. Eni pinu yen fa unu yan ndisika go wo ba pa TV so pa me wa fanisika ma no station for na wan kata mo yan kum so wa na on fanisika ma no me ye aduma don't say ana on fanisika ma no don't say se wo kura abosoma wo di omo ye aduma me ya se wa me challenge wa wia yi se do se do kura abosoma omo ka no kura na oni omo ye aduma na wia ya abofra o se fanisika ma no se wa on fanisika ma no a me hye wo nansa kura we mu Dosted wo bia beti yanka Ghana ha. Me ya se wa na me ka tro. Mi do nya me de. No wan ti ya kusa. Me se wa fa ni sika ma no a. Na sa pe Ghana. Me se wo ti wa nya o nya oba. Me se Dosted Ghana ha me. Me se wo ti wa nya o ti oba. Ya o ti bo hu bi o se. Bo hu bi o se. O mo de bo hini. E je fo sika die. Asha aso ebi obu tu se bi aro obi akoma enya no pra putu putu se die no do me ka tro no se ya obi akoma o ya me se enya no pe pa ni ko no ya o ya no wan kata putu putu ma ebu e ti ko ya ti da ni jo bo bia mutimi ni e wo ti bia no mi bo bia te se wo to e ko bia tem abra na ni pe no ya o ka na nya no pre no a pa bia bo na enku why what the TV station? Our Sama, oh, a brady pana and cata. Now we see the pana can. Now, we slow. I want to me. And you know, show me to me. With the boat here. The what's not TV station after 2 to be to that.
That be a bonenkum. Why? Why we? Wo beda ya me na make a kyerɛ wo beda ya ya ma betra wiase a mo de mo se nokura de nokura na sabi enya nipa ni bi na agimi a omo nim se na wiase abrabo ni siti a omo betu susu apabiri de abrawu tuntumi a wo shaka shop na che gina wiase abie ka boot wa ya bie na mo aso den agi akwanhia mo aso den agi ahwe ka nipa a wo se obema obie no hwe ka white mienu esi we yeto ne sen sen yeto na ya ntu abobra eti sa ka se esi we di wut mi to bi oh should be tomato ada na mo yesa agu nyankopon ani mu atesa won hu ne nkwase asem a wo ka na ensuo kase bi a wo ha bia wudi bo me ya se wa dua wo bo hu dua na dane me na me ka kire wo bo hu dua na dane ni se champion fa yesi na ya wo hu se bibia no akọfa abreye so na hu di ne ho akọkoto asemu abrantie wo ye ne nema boni kura na otine baabi akona ketua ai se so we reason school akọ ya wanwie de na kire se wa wo ye adwuma kakra so a hwe wo tibia ya ode to no atare kwapo ebi ncha na wo ku kusika wo se ade komma sa nipa wo se wa be kan se samre wo to ka se prebi da wo ho yan ko ju sika enfama won be try sa de na wo de kon wo bo obi amane na so person na ya mitine ya aseni a wo ka no se ba bi okoko du ye na ono ko na ko dance ni bi ni wono mo thank you mia tin ka be den na wo nim se nyense we na aba ke ye be friend kakra last minute ya aboto fa be ka se na wo be yiri tie na wona ke ya na police ye be sere wo mo we ekọ we investigation bia ni we chance be tracking numbers ahodo empo number ne kura we hu location be chewo asa ba ko ne se nya gana so ne tie no TV so any social media ni ade enti no ye ni enkofo a ya o mo wi se adwuma we se nyina so ye ni mpanyi bi atem sesi ye ni mpanimfo a ye ni mpanyi bi atem sesi TV so ni ade na ya o mo ye double man ni ade no enti ni mpanimfo a wo mo ehwe so a wo betimi akasa aka bibie ankofo ti metre TV ahodo so wuchi muti etu ase na obi ye se fa se bra ye se ni se na ye hwe eno ni ade amwa gana fo enkwala no youth na mo omo youth na bi no yo maje se wo mo pesika ententem enska ententem so na amwa so se wudi ska ya koya ya yenkogima wi wan emfa ka enko wanchi wan emfa ka emfa nko no na ya akona ya wo ya sade so onye very careful because so sumane sane mano ya wo ka na onye careful na busu kwampo no wo mu di asem wo fa kwambo ni so ko ji wo bisika eni sane me ma we se so na so wo bo bi dua edua na ye dua hunu so enti abrante we se no ofentu no hofu wo fantu no hofu na sa de we se no ofa no ho enkowura mu biem me da se me nso me da se abusua wasi dan na interior na mu beye fe ama oba bia bewura wo de mate aka wo so wo de mu a me pacho na ya Nas Boy Enterprise na ye ho adwuma ni nyina de ma wo POP ceiling ena nye tie nje asem ko peshiw bi amadem edan no mu painting ni nyina no wo ye graffiato wo ye tiling window design or ye plasterboard ceiling or ye wall skimming arch design TV wall design acoustic ceiling aluminium works and a building supervision who sit down up as well ni nyina Nas Boy Enterprise say wajiasi na betra wo yes adwuma no enkofre obi ama ni medi usika wo pese wo dan ne so ye kikwa eye Nas Boy di ahoma yi me pacho website ni nyina behunu ne so Instagram TikTok Facebook owo so de di ahoma yi na eni no eni nkomo na omo 0246 113 461 RSYD no VG Studios me pacho ede na wo ye say yes kit podcasting ni nyina wo ye ni yie ede ama wo video na wo twa no wo pe effect papa de atoso a RSYD no VG Studio said they've got you ade a wo ye de fa camera ho nyina wono mo ebeboa wo ama bibia aye smooth ede ama wo na results ne de enya atem kuma akra enkran malam abase off first Kokroko Street ji ahomai na ne yeni nkomo 0574 715 778 21st clinic diabo me pa chawo sciatica expert no wote sciatica pe no wate 21st clinic abaso body ne de eye bocho na ne nyina de to nchan ya de bia tumika fabra 21st clinic na yenhwe na yemoa
obi wo ho a massage yankasa kroko obi ache de bia honam ye o yanko massage da fa ho tu kwan bra 21st clinic na ye moa me pa cho branches ni bi 15 kuma se ye wo ehwan overseas sompa e wo ye chiro ho pe obo ase ye wo council quarters nkran ye wo domi market sunwan nkransa tachiman ye wo hoje ahoma yi 0249 311 311 Midimafo Herbal Hospital Doctor time daso what the time beto yade ne so no atu ase de ama o say deku a emabiu yade no sese ne esisun bia ensuro akire fa ko Midimafo Herbal Hospital na omo awo enkran ye opoko asema yire kumase ye wabu akwa agogoje ahoma yi 0244 774 282 Roman Father Dro Father Martin Herbal Mission no edi nipa bebra akagina mu titiri ne wono mo nsa ne omo na ye omo titiriti stroke tete honam ya wukun pressure ne diabetes tete yade a adane kwankro me pa acho wono mo edro ne ebo adwuma Father Martin Herbal Mission no je wo de ententem na ho ntoje ahoma yi 0247 919 122 OCP Ghana Limited OCP Ghana Limited ekuafo nyina te de ne ede na wudua me pa chew se eya atosode eniama entete wo ho ade de hye fom ema ne bo me pa chew se wunya fertilizer papa ma menkanfo OCP for de emfa emma wo ye OCP 1515 OCP 102010 ni nyina eboa wunya wo de ba bia ton fertilizer bia bowura ho na agrochemicals kwaje wo de na bibia enye kama fama Royal King Cracker sani ama hiti die ene me sore ya na Royal so na machire won so a wo hwe me sabre e ma kom kro nto yem je Royal yi bi fa so so kom ano se na be ya nkrofo se won so won konkonya bi e de pa na emu oha ni nyina emu no eboa e ma ekom no ano adwokra FDA 4 agenkrato yi e de atum Kingdom Herbal Center Yene the Kingdom Garlic capsules, their bed just for Kingdom Ginseng Power capsules, tremendous capsules, so wha elboa mapa. Me pacha power capsules, their meme nyina nka say ye, abwa meme nyina ma meme nyina da ne kwabrane. Me pacha Kingdom Garlic capsules ne bitters ne so wa arthritis ni stroke ni akoma yade yetete wa wunum bia wo betie si one time okra na won so wahunu say what ya poje ahoma yi 0597 298 855 Grow fine, yes, it makes you grow fine. Ubenyini kama no wenyini from grow fine herbal tonic ibi ya de Ghana koko na aheda ye mepacho zentoxylem ne de yi ya unyina free ni padua nim na vitamins ahodo a wohia pa se onipa de ubenya ni nyina ewo grow fine emu ema wono mensese ma wono nyina say grow fine wadro yi say ya to din Dr. Menses sans say no de bibia ekoyie wudidi na antimi nidi a mojadura ohia eye grow fine bem wagina brani epa cha ohye ne nso se ye de ointment ne nso so aba ya ebo ye chi dom ye na ye bre wachi ya uchepe wo na kotodwe wo tetento magode bore so ada bi grow fine ointment tibi fa so na hwe ade na obehunu magic ni nyina eye digital herbal center for nsa no wonom na di nupe be dwa so ji ahoma 0244 59653 2 Tagore herbal mixture ene ne capsules wote Tagore pe no wate ahoden be ma woda form team keja oba so mu ana wudwane oba esu nye jata obehia eye Tagore herbal mixture ibi ene ne capsules ebedi wakagina mu wonni atenkan so a wada woro ma no abomoden ahwehwe Tagore herbal mixture ne capsules ibi akiri kwan won so infections etata wo we de po eba minie gono ba minie chese wo de infections na me pa cho Tagore herbal mixture ene ne capsules wo dwa so ane bo onye den a wunya bi no mo a bibia beto din nya afi na akokirekire wo nsɛmugye ahoma yi 0243 228 Ancora Homes Ancora de me se wo de ya na wo de asɛm me se awi ase wo bɛbɔ bra na ye kumase ni asantini titiri wanya hwe no me pa cha wo na nye kumase dan so de eno ane Ancora Homes IPT he ya eso ye bo a tumirika kokwaje wo de na dan na efese na etwagu wo hwe dan ya otumi se dan nie we nye han we ye dan hwe se eye papa ni nyina Ancora se 10% ye de aba no ye wie kura sa henham pa e de solar panel nyina bobɔ ho dum so yi wo nka ho bi Ancora waboa wo free esi bibia bom interior no so kasa Ancora Homes de me say wani atia na wo say name nso so e de Ancora IPT junction asu ye bo ene Amsterdam de dia nimhwagye ahoma yi 0530 217 766
Kojak Farmer, me pacha wanumu nkano mane nkasa nenye hwam. Me pacha Kojak Chaco toothpaste ewo ho. Wo se no ebeye fita kama. Sanso so na Kojak regular no so fluoride ebeboa pa ma wo se achinam na ye den. Na wo se na mu nso atimi anya ahoden. Me pacha mouthwash nso ewo ho a wo se fenfren wa etu ase ye kura. Procode ye tete aduro wuti ni pepunu bi abowo a wuti ye ma procode. Unya bi ani nyina betu na adwane kora je ahomai ani Kojak eni nkomo 0531069945 na abrampa ene de se ne ya jiji bia bo wa ha ne de na eso obi be wu pe nana ya obi be wu bodua nana ya meda se pa nyame nhyira obiem na ye nche ye tiefo nana ya menu ya be mai nyame anim ni na adwene wo fom yeti afidie so kasa nsem we nyina se enkrofi o mabai o mayaza o mayaza o magim sika di nti ni nyina no wan fa nsuade se no nhuri atimi afri asante achem agogwa betwam kumase atwam abofo kotwam tachiman kenken so nyina wata otwam ho ya odu wanchi hwe menua no kra meka kyerɛ no se nyansa de wan hunu bio ode yawo Wentina ama mebuafu no. Ya woda. Meso me de yaw. Adwene mu tetra mu tele. No wetimi me akwa wei. Nana ya he. Wona ntwe nyina. Ombeku no. Yentie bi na mente. Na Abraham me na me hunu ya na. Isala efe. Enti se wo ba na me boa na wo so timi die na sala duru so to na ntwe be ma me efe. Mama ne nyew na so bi na atɔ na ntwe de bɛda na se ku na bɛkse fo ma me bra na se fo papa bi bra ɛna ya ka no wo ankasa hu na ntwe we obetuma hu sɛ ɔno ne momu to akɔda se ntino so so utie mi na wo so bɛ bi ni ku na mo ja sem bi ani Calvin for yesterday ntwe ntɛm o kan why ya do ye de for those step can me catch say ye ku no ye ku nipa na mo sacrifice na ye saladru mimi penyini na ye grandmaster na wo de me bi ni ku no ɔno we muslim so what ati enti ma ba se me be pe na ntwie e de akɔkɔ na ɔno so de akɔye de o de akɔdi sala efe enti se wo so wo ba na me boa wo na wo so timi die na sala duru so to na ntwie be ma me efe mama ne nye wo hu bia se obi oba be dweli ku na e be kse fo ma me bra na se fo papa bi bra e na ya ka no wo ankasa hu na ntwie we obetuma hu sɛ yes enye na ntwi kitoa enti no so wo tie mi na wo so pɛ sɛ oba dweli ku na mo ja sem bia nim e de na ntwie ye sacrifice e de dwan ye sacrifice ya do ye de sacrifice bi ko bi ani wa sacrifice ye de foforo bi wa asa me hwe no ina na so atu na mo na so da sani na ho ofese mo soro ne de e wo se ye se na nimu nsu ne ye hia na ye bi se de ai e de abrami those step na hotel nka na nye kata for those step can me catch you say ye ku no chase girls. Chase your dreams. It's easy to get a girlfriend when the money is there. So you gotta chase your dreams first. Get the money first. Get the money. You have to chase your dreams. Stop chasing girls. Say na wo wani no. Wo hunu say oboabo eska no gu ne nsa so saa no. Na wo to bi petien no. Na wo wani me boa. Ambacho na me said o ina no. Oh, bra wani na kasa na me say oba na afom wo na akobobọ na so mu anka nkasa sei. Me say Uhunu senya dosta digina kwa watu skapete a wo ye show na attract o ma akọ onye za na o de wo wani they say we calculate ya usika akodi dosta king ni ku freemason black freemason for no usika akodi wa ye sen abacho 7,000 nti to o monkra video yi mu ne emfa na o kan ma why dosta bacho meso se o de misika be o sen sra ho brasi mu bacho fa misika ma na ho tomla di kan ka chiro me fro de me ne echina na ese me ma se krono na abo me no ti me so di misika me so na wa mu nkoto dwa anka ho ampacho de to de emu na abrampa fane to aso e nana ya na krachi obi a wo wa de ayira wo sra wo kasa kra on kasa kese so ene e wontimi nka ana wa kan se asiso o me ba ne dai ndie ze no wo pese wo kire sen kotena se nana ya krachi men kama na ntia se se sika ni bre enamu afa so wo ye wa adwene se wo be mu ani abre de anya wo de a ho nana ya wo nche wa asase so
pani bi ka kyerem se ukoye adwuma sika de be hon se na ye wo de a emu woni nkobre de obi anya onu na nya ne double no akoda 25 years wasi so epe brabo ekwanya nka wo fa so abeye yesesi ani na nka waka kyerɛ wonamfofo ne eyukromfo se mo amobra efi se wo no 300 billion ka kyerɛ bi awurade yakopɔ nana ya etiti a 300 billion no so wo ya mawo nana ya mi bisa se krati 300 billion ko be yire de de aba wako ba bi ye ton no wako gina onu se nana ya omu ade omu ye bini ba bi omu ton cars no omu time call se omu be video na so mama omu kwan no maye nana ya de me kan se minie on trase na wonsue nyansa ebisa abraba ye bonu sabe obi moma obi o kabda ise de mema ibie ni abrede ye adwuma eje be ibo abebu afie na wo ko atufa ko akwaje 300 billion edi aba abedi na sabi Ghana ye yetimi emperifosi ya dekapi penifo na eka o mimini abai ni mu minim ba bi o mbobosia esika wo mei amini ye yentimi ntua ye tesa ka ya mimini amosu a owo eye chichiri ni mimi anu nyina obi abetua bi na wutimi yitira no billion ye deka na o mei si apini o mei tete na wutimi ewurade nyankopon na nyankopon ba bi owo no enanu ya brofi ko osuro omzi muwa na mi yese owo ba bi awa we ko tesi fo na tuto omo ye nyina na kwa sia wanim se afin atimi afra sante atima gogo atwam kumase ko twam ofiso twamambofo tetiman adu wanti afin ne ya yire wa wo mefra ye pani bi mo nyumo se ya yire mio makwa yimvie makwa antumo ya yire mio onsi ya yire wo onsi ya do 7,100 afrusem nana ya 7,100 ya jefra bema 25 years in sem nana ya asante achema gogo niba oh ya di nana ya na Mr. Tambody ona so ko ona diko yanyi yaji me kete so fu bia fa hu besi fo ma wasi wote hia wasi me secret na gini sha na gini ni fie enwen onamfo wadapa na dedi no ne namfo hu no ni twom des say na obeso ye sene ye girlfriend be fa ne ho adre minim se na adre pra on say nana ya obedan nya ne kra na ade ne ko nana ya sa ne man be hu nana ya abranti egum yawfo ani mase ene ni ti abai na yawfo atimi afa ni ti ye ni nipa de te no watimi amasabi akwa we defe adefe waju 7,100 beside DJ minister DJ ye wo swami papa pani mu be say 80 something years onu su tu sa na mo fu ibi enante ko wenti ho wo se nyame nkwa nkomu yi ne nsura gu ho se won tene wansi ntom fa ntika ma no ona nya bi onam se aja so won fo bodam sem na free hankwa ho ekwa ye do be fa so no papa you protect to oba okwa asori wa ya so peninti on pese ni di ni picture be ba bonten enti mimi ni omo kasa boko na mze jai uko tua na me ho ye ne me na me mfo kan kwa wanji ngwaje me ho aja sawa betimi ani wabusu apeni ani ufie fomu amukwaje ma de mra ebi na nana ya wayi na nana ya awie ne nkwase asemo ko di no wanchi afa na memra brantie ya wo so ofre wa fra si obebo awurade nyankopon krate na nana ya mesesa abrantie ye manipa nyina hu sade wote awo wanchi ye mo bia hu sabi nye nipa binom ana adwere wo fam na omunnim nyansa anka wo sa brantie a wo da TV sui aka betimi agije obisika di asayi sika gu nsaso ekrofo wo bo mapo adi won sika ayi gu nsaso ede kire me to Ghana from 24 enkra
CID for yoko for mutie yɛsrɛ mo bru abrantie mu tresi no kwate no yɛnyi sika bebre wɔ abɔnten sɛ yɛbɛyi sika bebre wɔ abɔnten no emre ne tia mun kona mun kwatiri me adwuma wɔyɛ ɛne kɔɛ wɔ fɔ so onya sika no very phone friend no one tire ba bi onya sika no edu ba bi a yɛmianum bi adwuma yɛ mrenti abɛma wei sɛ me wɔ nneɛma gu hɔ me wa ɛkwasi asɛm akwa ade ehu na nipa sɛ black freemason. What do you mean? Black freemason ana wo se wo ye very for your sermon sorry na wa wutie ye wo share branch wo TikTok YouTube Facebook be bia be share bia no o ya sa oji usika nyadia obetima ye bibia ma wo na ya wo sa akwa we smart na ye tete ne to mani ban ho no o ti asema o kan say we buy o ka so de ni nua e be disk drona o be disk drona o so ne de wonya santina ayeyo. What do you mean? So wa bosu mo niema utimi fresh kama sikaba se Ghana mperifo hia sika e da tetere wo man awoso ka dunya na ekọ disk drona anana ya be de wonya nya sa o ke kan kwase asem na kire no na ya me mani pa bi so ntiase enano na me wo fie ana me family remote me TV na ya ba biam de betu bia amugina ho oba bi gigiska sami yisika me konfo ba na hwatwam ukodu ba bia we simi yelo to number na twam ukotu number nkata ji onzu abu apan so wo simi yisika na ai na miti wodi na msi to manye be yeni se wo bi kwasiafo se bi atete afidia sabi ye manyina timihwe na ye wo minister wona dano ehesen kratoa ye de ba bonten ye be samnie ye de ye ansa ne de aba na san kwasi asem we nyina ne nam ye mayi mu skani fie na ka isi ade asara kan mo ma adiri show skani fie le siwe chance e buso ahu alo zinc yi fita ibi zinc ibi ele buso na wona mateche mo o ze nsuo tere etina na ya mesrem penifo se samia mafuru na wo TV so no multi TV decoder no so no ye mesre wo tue sika sanko wo mu ye wo dia no sika be ne nipa 20 ye de nkrofo me kwa ahukirem ane amane mu sa na ye ti wo mayi mu ye ntwe sika ye ntwe tuo asuani ye kum ye ho sanye ma wo abrati obeti nya adwina adakore so wa ama wawu sankwa siasimo biti baby adika dikaji akeka na niati asentade a sebi emperifo na ese popu ni emperifo se ene hwese ono kofa bi ade dada nipa se me temple what a temple. What do you mean? Ye come any party as ensem wuli semfo de ye soso biem eta brantie no onfa brantie sika ma no se ya fran won sema okeka no ada mountain adabonte daja etiwa wunim black freemason panipa odan wa rasta de hwe na nim odan awade nyankopon wei na emema ni ma ya siso mpebrenti kwasi asemsia no bi akire wei agigi nkofo sika hwe se won kai sika gu ne tato yokofo mu kwata kwai si adi fo kwate no wo ye krofo so be yi sika bonten ejiji nkofo sika se meye asem wo ho na mama se manunsi unka asem fo manunsi na yenye birthdays ne kwa ho etimidi sie no emaya ne mema atwa etie na awie na ya omutu omofo se binya hyenhye nyina ne yesika so e wa adwene se obe pause a emoja ne beba abrante ya pone se omoja na etu no enipa mfa niema we bi suade na yenkoya ni mu abrabom no bia te se we mu bia ni mu adebo wo be sia we mu bia wo TV bia so bia no onim wo bia TikTok o Facebook o YouTube onim wo bia ade mo nyina ya krofa za ukoka se mo licenses a him na de ma kwa champagne we ono te wanti abonte so ejidi nkrofo sika ebi su tua tax we ho etua ma hwan omutua ma hwan na o meya tete ye nhuru ya nim ye hu ya ti na sika sebi sika de ente sentimi otimi yi na o meya kwa broche kwa babosia apa
Kelvin enya birthdays ni nkwa ahoma ne so why na saa mmiri a yegyina wanchi a yekobo edua ku ye ne de yenso ye ni adagye wa ha okay Mami Julie a wo Asante Mampon saa bre ye mami na edi na woda ne na ne ba King David wo so wotena se na oye hwehan a na ese awo so ni mfaso awo so wa mfaso nti ene wati asompa na so se ena ne mami edi na woda ye nyina ye nka momwe ne yen wish ne happy birthday mami nyame nhira won so nkwanem na won koso amie bi apono ne bebere mfa ento wanim yenua bema Asamoah Pia Emmanuel so edi na woda ne na ene eda so nkokora ne senti ena ne nua panyi Madam Mevisa Pia ono nso so adwo adufie no ono nso so se one ye nyina nka momwe na yen wehye eye ne nua ketwa Asamoah Pia Emmanuel happy birthday Asamoah nyame nhira opa no nto nsupa mfanwu wabra boso na bibia enye han emfa emawo me pa chaw eye flyer why Kelvin na me refi a Jamaica studio ha abusuafo minua panyi na enye eye Madam Regina na Abraham pamre bi na me ka se me service we timatim mami na mekodi ni nsem a na me boaboa no class ansa na me beti asise o chiri na se no chira de ne kra me no ka se obusu chira de we nipa se mami ye cha we nipa pa na ne mami ni mpon ni mpon ne da fo mu iti mi nua be na ni da moja mu a chese ne bra akwa ma ne kra kra on kafra aboto na ye mami ye di ana ye de frɛ no e oba panyi Augustina na ne dodo na so frɛ no ya amonima wa film mama ya amonima mama ni nyina ye ni abre we de we keep nginem ewo hen ewo pankro no Friday a ebesan ba bio no ene na woche ayo Friday me mo nyina ne ma ye nyina kwa koginem pankro no na we keep ne nso so ye de egine na betintim so ye betintim so papa na edru memnenda which is 2nd May pankro no wa ye de ma me betompem enti ye de ne tompem anopa na ese ya akọ nanim kakra na ne asama ne so na yesi afre baabi Francis Sechedumase Sechedumase Francis enti ye bekọ Sechedumase Francis ho na ehọ nso so yakọhwe ma me anim de twato na afei ye de akrapra na chi na eye na akasa de ejina mu Saturday na pankro no ye ejina ho na se school park no so ye ejina ho yesi eye Abed opposite Vincent Clinic honom free 12 woko nyina ye gina mu na ne kwasi adan so yakwa aseda e wo Pentecost aso dem Emmanuel Assembly e wo pampro no wa nti kan ye kan na ye tintintin nyina ye se adofo nyina se ye nyina no twese asem timitu obi a ye nyina ba de na ba ye nyina ye mfranto mantutuntumai na ye nkodi na chi se ne be ye betini afra ma me chi kama na bibia etimi akoso abusuya elegant beauty as usual no me twi manimu a fine na nso so abia tete akore I am the kama mu ni akosi ada na mu so na mi mu so efe ene na ekwe kama efe ene Joyce ma di bi mu na Abraham pa aka ne nko ade na chese woko international ayepa oba Joyce ya mi sha opa go from traffic light na owa ono nso so atwi mani kama na Abraham pa bi obi ya wie asembia ni achi nti abusuafo nti ya ye ndie na ese ye sori akọwanchi na me ne me se champo ye nkofie na ye no aduane ye nya hwe na ya hodo nti ye kwa akọhwresi Black Freemason for kon so akọbobọ masum 71 million no wono ye nkwa ahoma ne so nka mere ye afi bia na obi pese ono nso so kan bibi kakra de fa obi ani hode a ene na me anso so me kai ya ade a etu abusua da mu nyina mo ase se enefi Sompa Nkomo mo de montema de boy ye de ano ni nyina ya ahweyi mo obi ana ada me pa cha konfo anyiska malam nyiska sofo anyiska obia anyiska na sika na akoya de bia adwumaden na nyankopon ahwe ato supa de ayeden aguso sansa ya ma gold bia se fa bobra obia ne agapade bi ode ma o se fa bobra nti wo de ne se wani bebre wa ma adwene ni mada ho
na wahwe nyame nko asan sɛ nyame nkuto ene hyerɛ nipa. Ye frɛ me nana Yaa Serwaa makraw.